And then make a summer or Bia we bibini. Now say ya Ghana nino. What ya see? Onyankopon hyehyɛ mu Ghana man anya bibiman nyina Onyankopon de sɛ otumfo ose tutu anasa Asantehene ensa asoma mi ke be ye dene sɛ nipa betima temase efisɛ ɛyɛ den na bibifo bebebe wo wiase enye asantefo nkwa na ya bibifo enye asantefo nkwa na nim nyansa enye asantefo nkwa na bi na Onyankopon de awiase nyina bibifo ane asantefo nyina ane oman Ghana nyina ahye Asantehene sa me ka kye mu sɛ mu pass ma me ke mu fa san ba bia aban beko aban beba agise aban Asantehene sɔre ɔno ni nipa obetima sesa oman Ghana asema me ka no openkyeremu a daache enkyeremu beba daache me de ho nkyeremu beba na minim sɛ asem wo de asem a obi obeti bia na obetima temase bibini bia ntimi temase na okasa fofo bia ntimi temase na bi asantefo kora ntimi temase but makam no kora efiri soro me kam osoro asem na ada mo beti ase no bo mu sɛ abibiman Ghana anya abibiman nyina ebesesa anya sa abrofo bekoso tietia yekoso da bia yebodi sɛ ene na me ka kire mu pen sɛ Asantehene na otiso no wo ye nipa na ono kwa no ebimpo a sebisebio na wonim asem bia ni ho ebefiri nanum beba a anya adwuma asem bia ni ho ebefiri Asantehene nanum beba wabra anya adwuma efisɛ ɛyɛ honhom asɛm a Onyankopɔn na de saa tumi no ahyɛ ne nsa ɔde na tena akonwa bi so na ɔno na ɔkasa de ɔbɛka bia no emfiri nipam na mmom de Onyankopɔn pɛsɛ ɔka na ɔbɛka na de ɔbɛka bia so no ɛbɛyɛ adwuma enti me ka kyerɛ mu pen ɔman Ghana ɛne abibifo yɛ kasamafo ɛne obi a Onyankopɔn yi na gyina yɛ nam no ɛne Asantehene enti kɔpem sɛ saa de no bɛyɛ adwuma no abibifo yɛbɛkɔ so abrɛ